fiti ani asese ne din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe for Mema Obibia Aquaba the Batuma GH Ayamunia Bamo so for Mexico and I'm the trending news eba to Mapunusi a year I will sema a sin and things and tem a war not the raging I coba 90 years abrewa ya boom so ya be for kunefriat as the first as no one back channel beka say one kind will share mripo anache say o di sa mame no ayaya anake ayaka and no na be asa abe PM wo apotoyuwa bro ahafo region biaya eno so akopiem say yeah mami awono no your friend Maria to Idriso 46 years now yari your friend echa yari na che say onipa no odu nipa mu an won no twahwe mana no epu ewuro na yari say yari na for so many years and a coba son your cobrebo be children, mammy be was a some mamma no ye powerful. I just said, so Okopim was asked to a year or pair and the yarn na obey ye ama yareno efree so na way now no one you kunwa one and te ebua no man ye omutu sana mono amu kopiem wono a year prophetess sa a year mamma no okonfobana or did you ma was abia ye wono esi omusi ana esere omusi omube tua omuwudu bebia ne ebekọ bills aya yetua no mbetua 200 cedis na ni nechi no na ni kunu nkofie na ohwe ne yire ni mu se wo beba the good news aba we na ni yire bepie mu wo fie wa abayo na yeyi ne tia Bruno desika echichechwa no basa na report be cheche nsemu ana wode na nsemu betu dwa se wo kodi asuaya na ye okonfube edi ni juma no okomane konkonshin bi na sa konkonshin no ene kwaye tisenia wo nsa sorry fi aya na Holy Ghost phobia the way ya wo act no abayo so act some manifestation bi ye sa okonfoba no pa kire se abayo ano oye beifo na wo share video ni mo e link le beto ase wo share mo ane nsem mo wo kan say na me ba ma na wo pese wo say no na de ani de bebre to na ba you na wada from one na on ankasa na ni no mo so ne a one no mo no na manipulating na enu na ko ba ase ma me no bro no a che say na enkrofuko bi ehia wo wa sa ne ye ne koso na wo fa na wo mu twa video na o mantimi anya hwea fa mo se suo na mo suo konfo ba no se ye ne nkrofo wo ne o mo ye adwumo na che se ye awomete na insemo kra ye ye wo video ni mu ana wo ka ne kra ne se nipa na woda wo na ye mame Maria to Idriso no obetimi atwa ne tie free so ma ne ko fine klanti esikan ebetwitwa ne underwear etwitwa mame ne che se akanye yi nkrofo na ye jejeje anya wa ye na ye dia na ka kire se obetumi etwa ne tikra edi efiri so na etiefo ni ahwefo wo hwe sa ne ye we ya hey te se ye arewo sempa papa eni bie no ye bebia na akosa efiri se ebeye den na wetimi apa wo nyonko so ye beifo a wonchi wonkoche ne ye se woti obi wonre ne na ana se weni kopie ne so se wodali kapi na nunti wodi sikan esi ne so etwitwa ne andi aye ne basabasa Bruno edi sikan asinsan ne ho anko ye crack and it for na ahwefo aya na chise dani dynam in ye bi se si ana ya fa ye ho adwen wo mu na indamfo semni indamfo bia omutimi bua ma wutu ana mo bone no ya hwe ye ho yie e wo mo ho efi se sa na ye we de enye na damfo no ene ko direct no konfo bawo eno koya damfo papa bia kam gidi se enye adwen e beba ne timu ne se omo nko konfo ba fie aso eye na mo nka dwen a ebeba ne timu ne se omo so na ye na damfo Maria to nsa de na akọ wie mo so
amanfoɔ bi fie ɛma kyerɛ sɛ yɛ mpaeɛ ne ayɛmuhyehye odima akɔso ɛde ama na saa asɛm yi akɔpie mu wɔ court na court so nsɛm akɔso wɔ court bia yɛwɔ ne sɛ daa ne da 2 weeks bia ya mu bɛkɔ bia na kyerɛ sɛ yɛasɛ postpone akɔ 2 weeks bia mu saa nti daa ne da yɛ abayɔ victim ne kunu ne sɛ ɔmo kɔ court ne yɛasɛ postpone de ahyɛ another da foforɔ na ne nsɛm a wɔka mo ma na ɛsɛ yɛ ya ne sɛ wɔno no ɔne sika saa financial ne nneɛma nkɔ yie saa ɛna akɔba sɛ yɛ wɔ kɔnfoba ne deɛ wɔtumi anya sika wɔno na ewudie wei nyinaa a wɔtumi adie wie no asɛ nya sika fa lawyer a lawyer no ɛboa no ma yakɔdi n'asɛm ɛna saa nkurɔfoɔ kuo yi a wɔn no wɔn yɛ victims wɔn akɔ yi a wɔn fa tantan die wei nyinaa mu no wɔn ni lawyer na sisi a wɔn mpa yɛ wɔn bɔ ne sɛ ɛɛrade ɛndi ma wɔn ɛne assurance bi a wɔn nyɛ fi nkurɔfokuo bi sɛ wɔn bɛboa wɔn ma yɛde nokorɛ ato beebi a nokorɛ ɛyɛ sɛ ɛda anaasɛ mmira ɛne saa wɔ kɔnfoba wei a wɔyɛ etuatua asɛm a na wɔdi ewidi sɛm sɛ ne mbra ɛne no ɛgyina tiefoɔ wohwɛ saa ɛniyɛ wei yɛ kɔɔ mu na anakyerɛ sɛ wɔwɔ de esua adeɛ wɔn a wɔn de dan ne da wɔn pɛ short cut BBC instead of ebi on betna se adwene enya right place de akono almost form kete mu omu boy na no money na makonfo so na dan do mu de complain ba say ye do pime konfo we am say konfo we am say there be see am any da wona say ye kwama na ebi mu a ye hu rightful place ye de abrabo no e be fa netie for asem we de ya awewo ye mpa ne say nyame mboa na no kre ento be bia no kre na se na etie bia wadwen kyerɛ mu benya adwen kyerɛ bia wo no we gya to ye comment section Edi amaya na fe subscribe ya bo mo de na subscribe se ne be ya dani da ya di dwumadie bi ato mo a won so be first person won sa ebe to me akebi na wo like na wo share edi promote this channel any day so e mu nya ba mo so for mercy count am think it an we aba so mu yi aha na mrebe ma me kwan na me di mu asi na me di me nsem be sikra no ye won kofuko am so ya se mama Juliet Ventures the number that se wo pe kitchen bi bia oba enkotre no wa fa number no wa frɛ no ye delivery 24/7 wo frɛ na won sa ebe to me aka no na fe loan master so ye government worker na se wutu onye ska urgent a enwu ya ni ya so wa afford fa number no wa se on frɛ loan master na obema wa sewe etiefo me di mu be si adase na ye be san Asia makram